ya ana yaw osuro kapa wo ba besre obi a yewo ne yawada hwade a de owo nyina wo de bema wo de yewo ne yawada wono mo wonim de ewo bibia mu bia na mema hia na wonom edi ema ho nkomo ebi obi adi nani ebubu bi se yaw ka ho a wo mie na no nkasa da se de yawadafo ebre no wo de toto ena aka no ho a wono mo mresa ya wadafo wono mo kokoben wo mu na ne bo efu ntamo no ade ba ko a etimi dwo wono makoma aye me pa achew abusia enne yesan ade ahie biem ayempani ahie dwumedie so ani Oheneyere Adwoa Aprebi enimidin enne yesan ba besua de awoda a yedrusuo eye eda yawada de yewo de yawada ho asem ene ne yeba besua menim se yawada de ye kan ya dodo na kan yawda mechire mu eda wukuada se na eyeda nananom kosaba wonom etotoye no yede wonom ebegu abonten so ama abusua bia ne de hye kokon ne bie no oba behwe se ne de hye wei asimasi de hye ni obenti de hye ni ena afiri mu na wo bia kire ne de hye wi a na de chi yawada wonom apɛ saa adofo ni nyina krabe aninti saa da no yawada no yɛse ɛyɛ yawda tete no nananom ɛne impo enei sɛ wobɛtena se asese abum kompa a manhia ɔsantehene kɔtɔkɔhene yɛbɛyɛ yi a ɛda yawada ne yɛyie yɛhyɛ ase afiri ɛda foforo bi mpa a ne mpɔmpɔnsoɔ ɛne ayie nankasa ekowie yawda ɛna nananom ɛme yɛde esie amu na ede eye wonom eyi eninti eka bibi kire se saa da yawada no yawo ewo mu a enya hoguno so yawo obi yawada na oye bema a minim se ye nyina ye nim ode yawo asekire eye osufo na ne mrane ankasa ye kana prekon nti eye yawo prekon nanso enkadin nankasa ye opre okon tete no ana ye ta kokon no de ode yaw bonso ote ho ana wo opre se da no mra ne yenkokon ne ntem ene nti ye se opre okon nanso kasaro fa so nti ye se prekon enti yaw prekon ase eno no oba nso ede ya nso asikire eye osufo na ne mra ne ede sha inti yasha anase bosuo ya bosuo inti sha ene bosuo eye ya emrane ya wo bi ya wada ede ene die ene edadi e wona brabomu papa mu no ebi ne se obi ode ya anayaw osuro kapa ade a wosuro eye se waje obi hwade abo obi ho bosia ne bra so se ode koma no na onfa nko da bi wodimni na mro mumrika ena de beko opa so wie ye wo ye wada wonom ahumobra dware wo mo ama wokọ wonom ho ekopemmo a de wonom wo biara wo mo de bema wo wo makfe wo makotena fie asu saa na nyame ye wo mo wo ba besre obi a yewo ne yawada hwade a de owo nyina wo de bema wo wada ne ho a waje a wokọ no no so ate ho no wosu empo sa wokọ ne hwade sre wokọ bisa ne moa na se wonni bia wonu mom beji ato ne ho so ate asi abonten akọhwehwe bi e de abre wo a wo besre ne hwade no ayaya ene yaw wonum abosu eno no saa na odoma nkomade aye wo mo na wonum nimunyansa esanso ewo nimdie mepa acha wasam a akire oso abene oso asam a wokọ anim no wutimu se nipa kora wokọ nanim no nanim odu ne wo yehu mepa acha opa obi a ode yaw edi wanim obi a ewo ne yawada peni di wanim mepa acha wo me se asam ne betwa tia ma ayonwanwa
says Ohene bi yes in anim crowding. For will be a one year wada count. No new enco when you were him Namunko Casam no. A betray Tiaba Nipacron Becasset, say now Smetia, what did they buy ya, and your bentia. Sana or the mankuma, and the ball, ya wonderful. A chedia or dear chow about papa. I don't know. That yaw, any yaw for one of me ya more far than for them. Baby obedru bia and check na when ya adam for over ho. A dear the mankuma, and the chair one will be so enano. Dear ya one ya wada. One when you dear will be biamu. Tieni ye, will be a one ya wada. One when you dear were a dear biara will be sanomo. Sa, and ya dear to woman. Enti, one of them dear, and when young son or never moon a conkai pa. Aya will tell you one more or mere sadriama. Ayatnas necessary. One day in yaw, and I yaw fool. Min castle woman nom, Nancy a castle will be a sadria one actually say. You were brought to fear yen one time one of my woman young wonderful. And yes, I know the monk of my ball. Or Benuman shouldn't a dear cacrawa, a jolly cotton baby, not what they been getting home. I saw Ben more broth if fiat teary got to be a win ya obey one, ya wonderful. Ya wonderful, ya no cough wool. Annie, one would dinner crap papa. Nti sɛ woka sɛ ya wada ni wone na ɛfa dwene yɛn kasa sɛ yɛn twantoro wonya ya ni wonya ya oni ɔbɛka ne sɛ de yɛteɛ ɔpɛ na so ndwie ya wada fo suban ɛno no na wonim sɛ ebia na mɛmɛ hyia na wɔnom edi ɛma ho nkɔmɔ ebi obi adi n'ani ebubu bi sɛ yaw ka ho a ombie na no nkasa da nanso wɔne bɛteɛ no na wɔn edi kan a ɔkɔkɔpɛ saa baa no wɔnom pɛ mmaa nanso wɔnom pɛ sie wɔn yɛ no kokoam ai wɔnom pɛ mmaa paa nanso wɔnom pɛ no kokoam saa nso ɛna mmarima yɛ wɔnom yɛ wɔda wɔnom hwɛ mmaa paa sɛ wɔdom ankoma dom wɔn no wɔnom kɔ aware a wɔnom hwɛ mmaa mmea kasa ampa wokunu ɔhwɛ wo ɛyɛ yaw wɔnom esu ban ɛna yɛho no bi ɛdeɛn ɛna to sini ɛwɔ ɛda ya wɔda mu ɛdeɛn ɛna to sini ɛwɔ mu adeɛma nyinaa nyɛ pɛ ɛde nti ɛyɛ den a sɛdeɛ mpanin koraa ka no sɛ adeɛ a ɛde bi abɔ dwuma bata ho no saa ɛyɛ den a biribi a ɛwɔ papa wɔ bɔne nso ɛwɔ ho sɛ yɛwɔ wɔ ya wɔda ɔbaa wo bɛrima wo wode wo tiri a ɛnyɛ efira wo yɛ ɛna de ba asase yi so ɛyɛ obi ɛna de ne bad luck ɛbɛsan wo wankasa wode fira wo yɛ ɛna baayɛ yɛ wadafoɔ brɛ wɔ abrabɔ mu yɛwɔ obi yɛ wada a ɔno na otimi hyehyɛ na adwiri wɔn wankasa dwiri nso a na ɛno ahyehyɛ wɔtare a na wɔyɛ yɛ wadafoɔ brɛ titiriw sɛ wɔbɛkasa wɔn wankasa ɛhyɛ n'adwuma na wɔyɛ n'adwuma wɔbrɛ yie ansa na gyina ɛnso no sɛ obi adi n'adwuma gya obi a ɔde yɛ wada a wɔhwɛ so kama de ma no ɔbɛhwɛ so kama ne nokore di ɛwɔ n'afa nti wɔhwɛ adwuma no so ma adwuma no nyini nanso wɔn wankasa deɛ wɔbrɛ mu papapapa ɛwɔ abrabɔ mu sɛdeɛ yɛ wadafoɔ ɛbrɛ no wode toto ɛna aka no ho a wɔnom mmerɛ saa ɛwɔ mu sɛ bi wɔ hɔ a wɔnom hyɛ ase a wɔn mmerɛ no wɔn de yie ebinom brɛ kakra nanso yɛ wadafoɔ deɛ wɔnom brɛ kyɛn awoda aka no nyinaa ɛwɔ asase yi so na wonim sɛ yɛ wadafoɔ suro ka yɛ a wɔnom mpɛ sɛ wɔn bɛdi obi aka no so obi de yɛ wada ne bi ka a na obu na so mu nnua wɔnyɛ n'adwene mpo sɛ wɔkɔ akɔtua wɔbɛdan no atwe no ɛmfa ne ho koraa agye sɛ wɔn wankasa na bodwobere mu ɛno nti ɛyɛ na sɛ obi efiri yɛ wada ne adeɛ ɔbɔ ne bosia a yɛ na ne ho yira no paa na yɛ wadafoɔ su wɔ kokoa mu dodo bɛhwɛ no akɔhyɛ ne dan
obesu saa eniema nkɔ yie abrabɔ no mu ya de ma no nanso onsu bedwam no ɛno nkyerɛ sɛ biribi ha no wɔnom su wɔnom ɛkokɔ mu sɛ yawo dani obi kɔ ne hɔ na ɔkɔpere mmoa a de owo bia wotimi de ma no wonni bi mpo a ɔtesi abɔnten ɛkɔpa bi de brɛ wɔ ya no ɔno yawo dani koro wohia mmoa a wonya bi wɔ baabi a wɔno akora ntimi nkɔpa mmoa no bi ɛmfa ma wɔno ne ho saa na nyame ayɛ yawo dafo ɔno bɛpere ma afoforo nanso wɔno ankasa deɛ wontimi ɛmpere ɛmma no ho yawo dafo wɔnom kokɔ bɛn wɔ mu ɔmbotaa efu ntɛntɛm tie ahyɛ no nso oyɔnko bi ɛde yawo na asɛ ya na wɔhunu no sɛ deɛ ositiɛ na ne bo efu ntɛm no adeɛ baako a etimi dwo wɔnom akoma ɛyɛ mepaakyɛw ane ɛne wankasa wo hunu sɛ ne bo afu wafom no woka sɛ mepaakyɛw a wagyae ne nyina da amanaka wagyae amanaka na mmom sɛ asɛm bi hye yawo dani a ɛhyɛ no kɔ ne mmerɛbuo mu ɛhyɛ no ɛka n'akoma paa nti sɛ wɔde saa yawo no ɛbɔ dua a ɛyɛ adwuma ntɛm paa nti mesrɛ wo sɛ wo ne yawo dani bi nam a hwɛ sɛdeɛ wo ne bɛtoto nneɛma ɛsane afa mepaakyɛ yɛka dua a ne dua nkɔ ne sɛ wofrɛ nsuo abɔ dua o ɛno me nsɛm firi n'anom ba a wɔde yawo ɛkasa a ɛyɛ adwuma ntɛm nti mepaakyɛ wo ne obi ɛde yaa ɛsan a ɛyɛ ama ne mfa abufuo ne yawo ɛnyɛ na deɛ ne ɛbɛyɛ ne ya ama na adome de wɔ ɛbɛba mu ntɛm afoforo deɛ ɛbam na wɔnom deɛ ɛba mu ntɛm ɛsen ɛnano a aka no wɔnom nya mmoa mfamfira afoforo hɔ na asam ɛhye wɔnom ɛma ɛboro so yi wonu sɛ wɔnom ma nso ɛyɛ na wɔnom etintae ɛnyɛ ɛwɔ awareɛ ho ɛfiri sɛ wɔnom ɔmuti a ɛnyɛ firi awoyɛ nti na ɔhaw no ɛdɔɔso nti na mmarima a ɛware wɔn no dwen sɛ wɔn de bad luck ɛba aba abɛka wɔn nti na wɔn awareɛ ɛta egu nanso wɔn mmarima no deɛ wɔn ɛta ɛhwɛ mmaa paa ɛma mmaa no hu sampa yɛhwɛ wɔn mo wopɛ awoda n'ano ɛtoro a nsa yawo dani ho sɛ yɛn nyinaa yɛdi nkuruma ama no kɔgu yɛyɛ mu yi yawo dafo deɛ di nkuruma a egu wɔn ma no wa nkɔ baabi a wɔn ma no ɛtoro papa nti mesrɛ wo ɛno nso wo yawo dani adamfo no wɔhunu sɛ deɛ obesi ne na di nkɔmɔ na kɔduro aboa no wano wa sɛ deɛ wo ne di mfa ntwa asu nti wo hunu sɛ wɔyɛ yawo dani a hunu sɛ deɛ ɔde ne bɛdi nkɔmɔ na kɔpem ɛnyɛ biribi na wobɛtimi wɔhunu wo wɔhwɛ yɛ w'ani bɛteɛ na wo nsɛm kokɔ mu nsɛm nyina da ɛda abɔnten yawo dafo yɛ nokwafoɔ medi kan aka nanso wɔn yɛ asisie papa sɛ wɔkɔ baabi o mo ayɛ biribi o mo ayɛ adwuma mo deɛ mo anya firi mu nie ɔbɛmo wɔhunu sɛ yɛn ne anya firi mu nanso obedi kan kora de bia ahyɛ nkyɛn ansa na wɔne wakyɛ de aka no ɛyɛ wɔn esuban ɛno no saa na Nyankopɔn ɛde ɛdo wɔn yawo da yɛhunu deɛ ɛyɛ yɛhunu deɛ ɛnyɛ yɛwo yawo da deɛ ɛnyɛ ana ɛtɔ sini no ɛde adeɛ ɛna wɔyɛ de afa ho nepaakyɛw yɛde wobɛtumi na deɛ ɛtɔ sini no hyehyɛ ne biom hwɛ sɛ deɛ obesi aboa ama deɛ ɛtɔ sini no afiri sintoo no mu na aba bɛka deɛ ɛyɛ mma no ho ɛba saa a ɛboa wo ɔdaadaa setena mu ɛne w'abrabɔ mu yɛka ne sɛ yie no nkyerɛ sɛ yawo dani biara anaasɛ ɛna na aka ne deɛ yɛka ne nyinaa no obiara ɛna ehunu saa amane a na wɔkɔ ɔda saa suban no de na mmom dodoɔ naa ɛda saa suban no de ɛda bɛn ɛne ɛwɔwɔ bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ so a afolo Aprebi waves na bere biara wɔhunu deɛ ɛkɔ so yɛsua amammerɛ yɛsua amaneɛ yɛsua deɛ suahunu na yɛn daadaa setena mu nso aboa yɛn Oheneyere Adwoa Aprebi ɛne medin mpani ahyia dwumadie so ɛna nnɛ ne wodi ahyia yi bɔ mmɔden na follow subscribe like it share na yɛn nyinaa yɛnsua deɛ meda mo nyinaa ase kɔpem sɛ yɛbɛsan hyia bio mu no twɛ deɛ mpɔnyankopɔn mehwɛ no mu